Obahi bebre, ano poku are no mawano. Yemamu nyina kwaba edemo eba Ntotroso Nananum atena nkonya asase so. Ahanum ye Alandu Media ye wo se ye som Nananum. Ye wo hon se ye som Ghana. Ade efa ya mamreni amane ye hu no. Ene ye de esom wo. Na enne ba ya ba Ntotroso no eye boko eye asundwemu. Afi wei eye apemasu afahye no. Ene de ye da sonkokra edema eye abrempon a womo ewo atre omo Ntotroso Nananum atena nkonya asase so. Meka enso nyame yedu kura sesi woye brempon kese edema Barima Twereku Ampem awotoso emiensa Ntotroso man ehene eye nana akwasi amoa awodi kan ena afenso eye woje ahoho ne nua bema bako woje ahoho nana edu enkroma ena enne eye omunda ombeda pakemu no machire omobobre no omudibre ni nmunyam kese a eye Barima Twereku Ampem omuwura ede ahyewo ena afenso so Barima bedi ade se Ntotroso man hene no emfie aduasa emienu ne 32 years ni eno nti Ntotroso Nananum atena nkonya aye nhyehyeye se enne dwumadie on ede bebo eye Barima abaso akire woni so aso ene asetena pa enne odopa wotwede mponyankopon ede abeto won tamu ene akyede pa wotwede mponyankopon Nananum ede ache eye Ntotroso maya enam Barima Twereku Ampem so ensa so ama won saka na se ye hwe Ntotroso abakosemu a Ntotroso ene ye asanteman kechire ye ka asanteman kechire a ne se wono ene ye man hene nyina ekechire ebra kro be refer asante kotoko hene otumfo wo se tutu abibio ebedi ade so asante hene wodi ne mfie edu emie mfie dunum afidida no ena sebi so sebi nyado opeja Barima Ntotroso ema no beye man hene sabe no na Kenya se number 1 Kenya se number 2 akire nsia kukuom ena avenso hwidi mu nyinara eye man hene na aka eye Ntotroso nkoa ansana otumfo epeja no mane beye man hene sese de Barima ene ne ho kani ena avenso ye ne mpanyimfo tiame ena won dikan ya won tutu tata ya sebi so sebi nyado won betena se na avenso so eye abremponfo a enne eye won da ne edukrufo no omso so atene fefefe ababa be ma Barima etiri nkwa ene Barima so hyede nimfie aduasa emienu otwede mponyankopon Nananum de na che Ntotroso no nema wa yede abo Ntotroso no edoso na ese na efatase Nananum bona baso a esense yi oje ahowo nana edu enkroma ena afenso so sadi di kan ma munya nte yese enne eye edukrufo yeke edukrufo a enkura hodo a ehye Ntotroso ma ehye Barima ase ma Barima mu yedu ma ne de besom ye kro be refi asante kotoko hene eye na edukrufo na brempon so eye mienu eye woje ahowo nana edu enkroma ena afenso ye nana akwasi amoa wodi kan a wo ye nsunyame ye edikru enne eye Nananum eda eno nti enne no enya asemketo ena abremponfo a eye Barima abo apakan na afenso wabo akofana ede ama won no ena won beda omo beda won niema hodo nyinara di ede akire eniso a omoni aso se Barima ede sa achede a etise ede ache wo mo Yeah.
foɔ ana odi kuro a wɔne na brempɔ so duro ma hina nim ɛyɛ nana atakora poku a wɔyɛ center ɛyɛ kwaberesia kuro mu wɔbɛhi so moma so baaneɛ wɔyɛ baaneɛ ɛhene wɔne na brempɔ na hemfo wɔn na sabre wɔn duru ha ɛna afei ɛyɛ center ɔhena ankasa sabre nana so hododo no nanso ne sidan mu ɛka ho bi a wɔne baaneɛ nananom ɛtia nana atakora poku wɔn ɛtia saa nso ɛna nana kojo ani a osi nananom kyedu atena nkonya wɔne nananom nana pɔnsa ɛna afei adesipanyini afei kyedu kontihima nananom so aduru ha wɔn de wɔdɔm ɛbɛbɔ dom ama ne dwumadie no Ntotroso man hema ɛna ɔba afɛfɛ ɔhema afɛfɛ odudo bribi ɛna woduru dwomu a ɔkakɔma ne ba people anase ne ba prekope afishiapa ama ne tirinkwa ama ne mu ɛne yo ɛno nti ɛnɛ wodwuma yi ase no ɛyɛ live banda efiri ɛyɛ yan aposifo no nti ne de ɛyɛ negye mu ɛyɛ twa wona ase ɛna ɛwɔ dwuma yi ase na esan se dwabɔ no ade efa amamre ne amane ehu bia no Alandu Media wo ho ntim eno nti na maami fozi amesoma ba ɛyɛ afahye ɛyɛ negye ɛna afen nso ɛyɛ abasobɔ nti afade no ɛyɛ sika ɛne fufuo eno nti na nne wo nsa na nanom tutu omo sika kente papa bie ɛna afen nso so omo ɛde fufuo aka ho ɔgye ahohoɔ nana edu enkroma ɛno ne ne mpanyimfo edu wɔne ne hema papa bi ɛno ne ne mpanyimfo edu dwomu a wɔde na pakan a sɛbie son sɛbie nyaado ne wura ɛyɛ Barima abɔde ama no wɔde mu a wɔdandan ne ho na wɔkyerɛ sɛ ampa ne nuane ampa ase ɔbrempɔn a ɔtɔso mmienu de ɔno a ɛne wɔgyia hɔ Barima nana piao Barima brempɔn wayɛ ama no ayɛ fɛ sɛdeɛ di kan ma munya ne nti yɛ sɛ ɛnɛ ɛyɛ abrempɔn mmienu wɔn da no ɛyɛ ɔgye ahɔhoɔ ɛna afei nso enso nyame yɛ di kura sese wɔyɛ brempɔn prekope nana akwasi amoa a wodi kan ɛnɛ yɛ ɔno ne da ɔgye ahɔhoɔ ne hema anaso sɛ ne ba pɛ ne hema ɛna ɔno so ti sɛ komu fefefa emebunu ene nkoda edi na chi omogye ne yoyoyo na sɛ wohwɛ ɛyɛ santene kɛse a atwu ya na nye obi ase ɛyɛ ensu nyameyɛ edikuru a wono nso ɛyɛ Barima Twereku Ampem otoso miensa ebrempon kɛse na kane no ono na yɛ ne sompa hene ɛna afɛn so wɔbɔ na baso pagya no ɛhyɛ na nyamma no bɛyɛ ɛyɛ brempon nana akwasi amo odi kan eno no so da apakan a sɛbi yɛson sɛbi nyado ne wura bɔma no ɔdemu a wɔde edi ahene na afin so wɔde kyerɛ ne ne so a asoa wɔne enso nyame yɛ ɛba panyini ɔba panyini ma ɔpia na yɛbɛpɛ bre na yɛde ɔba panyini ɛna afin so ɛyɛ enso nyame yɛ dikuru wɔn ho nsɛm kakra ɛde ababa betu edwane nananom na eduru dwomu a wɔn ɛkyia na enne sɛ de edi ka de to manimu no sɛ ne yɛ nigye da ɛno nte de kurofo ne nyinaa ba betwa wɔn nase adada wɔn ho kakra wɔn wi abrempɔmfo no so a enne yɛ abo apakan ama wɔn so ɛbɛdada wɔn ho kakra ɛyɛ live band mu no mo de adada wɔn wi a na abaso bao ɛne nmunyam hya wɔn wɔde ma ɛyɛ Barima Twereku Ampem wɔn wura no wɔn adanadi na sɛ Barima ɛwɔ afutusɛm bi de ma abrempɔnfo mmienu a abrempɔnum mmienu a wɔde atudwa anasa wakasa akyerɛ wɔn na wɔn wie nso so na sɛ wɔn mmienu nso so ɛwɔ asedansɛm bi nso a wɔn ɛde atudwa ɛno nti yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ dwumadie no sɛdeɛ ebesi akɔ no ɛne sɛdeɛ esiti yɛda ase sɛ brɛ no do nya wonya adagye na wɔhwɛ yɛ kai sɛ ɔbɛ subscribe no wahyɛ ama foforo nso so anya bi ahwɛ deɛ ka ne sɛ yɛde ɛhɔ sɛ yɛde amammerɛ ne amane yɛnkensu nkagya no ɛno ne yɛde bɛso ɛdin ne yɛ baako pɛ maame Fauzia
Ejomu ha na ho na fe djumadi no de wo ho bia yetimi famre omanfo nyina sabre ya brepon omone omo atena konya ana ye twa wo no nananom abedu and then I was saying you see more na edikrofo a wa Barima Twereku pɛ konya asase so nyina ana fe na brepon me no a enche bia opagya wo no opagya wo we ni afasa edikai a wo ye no ye na oboso betire wo ni so ene kire Barima one kana kwatama mponsa na nanom eno ene dey wo ni sa na enya nwa if say oji ahoho eno kuma ye bo a o ma hene brepon a wo sai particular kene one ne brepon hema na ntachiwa ene o matena apakai mu akire amamre ne amamre ade atwa Ntotroso kure ho ahia saa so na akosi aboa a wo ye o ma hene brepon enso nyame ye hene one ono a na hema sabre eye na akosi aboa amomaso wo no kusasefo a ho no aboso asiesie bibi kama eduru ha kusase hene one na gofoma amoso djuma wo so mbedi no ade bo djumadi no ya beto sade afro omo no amoso aba abedi ama no ayefe ya de kaka say Nananum me say ohema one na tankonya na fe kuromofo ha ya pa mchewo wo wonya bibia wo dwani mu no wo firi dwani mu ama ye ne dwani mu ada ho wonya bibia wo dwani mu a wo so ri dwani mu ama ye ne dwani mu ada ho Nananum ya usufuro Nananum e wo happy ya de sie tedu Nananum tedu e wo ha Nananum wa mahiri so abumaso kuro e wo ha ifna na center Nananum e wo ha ban ye kuro Nananum e wo ha chokwa senior high achirachira for the school for wo ha sanye Nananum e wo ha Tewiye krom Nananum e wo ha Nananum kwati krom e wo ha na fe Nananum enso go so mine insi anemu Bia Kenya as number 1 mine insi anemu Nananum abrempon for ensu nyame ye brempon kwachi krom de brempon Nananum adi krofo ya mo yentem ha nyina Twereku Ampem senior high achirechirefo
Yeah. Hima ni Nananum. Yeah. First of all, one of our band would be yeah. The Kano, the Asida, every man would be ample. Say, what be a fine amaye. Now, a new idea planning committee for share Abom, Nayu, Cisia. You do not even ever idea, yeah. Now, if you say if free, the medium in the arsenal, the beer, it will not be who said a one. Yeah, and one, you imagination, or dress one. The purpose was I can see a say, it will track, I can see you didn't read here. Yeah, I feel that not yet, yes, that part of the Bema one. Yeah, Ntotroso mine, and I don't want to share him in a. Yeah, I put you by your fashion. If you any at and one year one. Ntotroso my idea. Your boss was in Abishia. Yeah, and I am fair. Chrono quite in Buddha, no one you soon hear. Said the Anomecan or Aposidano. Say, Modia Commission said, Media, in our choir, economy. Na ya besai atwaso seyet asenia da so ti akunyan so a ya besa to akwaso ama kruno afarentuma pa efrenye ya mesre mono nyina de se abrembonfo no ene baby kwaya mamu amoma chire moni so adikrofo baby kwaya mamu amoma chire moni so ede achire amache akubya yeah the membe ene eniyamo hunsam yeah ene abomaso yeah adia udi breni nyenu hon ene wa gede wa koye no wakofa asem ayede edi abreme ya bi kwana to bi ewa esuche apakaro amayede mwafo enunti mo pese abribia ya besuma mo ba bi samo nko na mo kusi akudwana nano amane eni amamre ene samo faso die woman ekwa wokoye mamu mochi na samoye de wokwa koye yes so woye no wokoye na ya chudedua meme na ya de ya chudedua enunti ene mo abare kama amma hunu se meho yumedi amede ma amono mo ashebe ni monyam eyi papa I for me so and also much to I'm a man kama. Yeah. Obia, Oyedi Kuraha, never making Cassia, we no one has a fashion near Tanasia, Sadiku, or Asam, Ewa in Fio. Ọba ẹ̀kyẹ̀rẹ̀ ntia yẹ́dì dwumadie kẹsì àpòsídẹ́ kẹsì a yẹ́dì ní wà ha yẹ́n nyina yẹ́n ní deɛ kɔɔyɛ ebi mu wɔ hɔ a wɔn anyɛ dɛ ama ɛnɛ nso so a yɛsɛ yɛde kurɔfoɔ no ara nso mɛkyerɛ wɔn tumi ha no ebi nso so wɔ hɔ a wɔn anyɛ dɛ ama ɛno nti mɛde ɛto hɔ sɛ yɛyɛ biribi awie ne yɛtwa mu a asetena di kaa no wɔn bɛba
Roma Betty, Tia, Roma, Ama, Mediano. Bigina traditional council, no, anem, any Nananum, anem, any Ntotroso men, anem, Edias, Dakes, Elma, Nananum, Abraham, free, a Crocoso, Ababe Kaya, Amedumedi, Ayakama. Awohwa efi baabi beta abrempofo yachi amedumediano akọ kama de o pe asem pe ede ama Ntotroso akunwa ya wo ba ha enye so benya asem ba akokra ede free ha ede ko bia eko mema munyina moniyo monwa media ye die no ye free ha no na ye ni monyamu ko a eda masibe Boba mo ambedi wo machi aba no na ma hyere nso e de amaye na nyumre na ye dinner dance and awards night na nyumre na ye live concert okay Ntotroso Town Park e free anyumre no ngoche e kopum se wa obebre no akoda yo sabre dinner dance and awards night. Dinner dance and awards night. To come for one more as a moment. Nothing will be good. Now, citation, and I'm the same one after the whole. Yakura no we are na your fan so what dey maye Kizela baby a obi na bobo ho kusasi fo na so bobo ho esu da me kusasi mo bobo ho maye sabre ora la se pompo ala se po ho kani eno popia eno hawa odu ha probe edi o mani odu o mo etie not this year. What are you?
Yabua for William Mahine, or two, now come here. Dabby Hine, or two Dabby Hine. And what you another Bahine, and I don't become home and Ampem, like a home, and I will have me and some of my son, after your ball over the so more forward when I'm let the let's see my and I don't really also do that appear that was the Dabby Hine, and then another bed with her. Now I never see the Papa. Senior high, we have been there for one year. Ramuso, I'm not here, and I say, I'm coming here. When you are a kind of another being home, we read you have a point to let you know. That's no Twereku, we have been there for school, your officer, and play the idea, and I'm so what ye. So what am I? High School. Kids are loud, maybe I want to be a woman. That's the precise form of fishing. I mean, no one may have more. Here we are, no presentation of citation. That was so. Now, tell my dear, I offer no charge. We have been there for what's your money. So, we are not presentation of citation. That was so. And I can see I'm one of them pound. I feel what you have to do. My boy, of them pound. The Ampem, and the citation, but they are presented your mama. Sasuna, Odipro, and our hearing our Fabrecia Pro, Nana Apasi, Adima Samuel, and so put a bit I will not represent Yama, never show company. The Evelyn Drive, a friend of also Eliaba. Go presentation, he also are with me up your bets. Yeah, come on. And that's how I'm for you. Go, man. Jedia Ponchao, I'm on you. That's how one of them is. Go to him, Macao and female. Macao and female. Our female. Nanapiao. Come on,
sa de wa tranquilla nanam abrempofo nananum a ochiem ha Ntotroso man ene obi biara o ha biara se woni die kasa kakra enche bia na Twereku Ampem na Roma obi eye na eda na di na yebo abaso wo nananum anamo a omotuo na yinim se ene eye abrempon bienwi omoda ne abrempofo ne nananum amaka nyina moda enti na eho ahia se yede omo de ne sata na ene dey yede betu edwa kama nananum enti mesemo na makano potokasem yetintim sa krate na eye nkadum nananum daachi obomba no ba bekenkan omo hunie omo nananum aye Twereku Ampem Senior High School in Ntotroso citation in honor of Oji Ahoho Edu Nkroma Yeboa Kwachi Krombrempong. Nana, you are a royal son of Ntotroso, Obrempong of Kwachi Krom, and a confidant of the Omaihene. As Obrempong of Kwachi Krom, where Twereku Ampem Senior High School is located, you cannot be left out in its success. You immensely contributed to the preparation of the site through organized communal labor from Kwachi Krom. You indeed chased out the intruders from Twereku Ampem compound and restored sanity to the site. The school enjoys peace because of you. Oji Ahoho is your name. That is why you hosted the school's accountant and still hosting the headmaster in your house with no cost. You cannot be left out in the beautification and greening of our compound. Nana, your father, Barima Twereku Ampem III, your Omaihene, Omaihema Nana Kwatima Amponsa, Twereku Ampem Senior High School and staff, and Nananum of Ntotroso Traditional Council appreciate your effort and thus honor you with this citation. Are you cool? Twereku Ampem SHS Ntotroso Ahafo. Citation in honor of Nana Kosi Amwa Nsunyameye Brempong. You are an indispensable asset of Omaihene of Ntotroso. You have been the Sompahen, and your dedication and commitment to this office resulted in your elevation to the high office of Brempong. Your contribution towards establishment of Twereku Ampem SHS cannot be quantified. Your tireless devotion and monetary support anytime Omaihene and his team were in Accra concerning the establishment of the school is beyond description. You left all your busy schedule and followed Omaihene and his entourage wherever he went to the minister to set the Ampem absolved. You are indeed a gen and a highly dedicated citizen and have played your role indeed as Sompahen. In recognition of such selfless service, which contributed greatly to the establishment of Ampem SHS, the Omaihene Barima Twereku Ampem III, Omaihema Anakwatima Ponsa, elders and the entire citizens of Ntotroso honor you with this citation. May God bless you and increase your kinship as a Brempong of Nsunyameye. Aiko. Wapua tia Brempong papa. Aha. Sasuna. Brempong Oji Ahoho. Na sase so. Empeso so. Na school no. Ono so abua school yi. Nananum saba sobo. Aha. Waya de. Na King Solomon. What
Chino, and Anna Barima Amponsa, Barbie dear, Nananum and Ntotroso traditional council. Nananum Jedu, Nananum Edipo 4 Mupi, Ntotroso traditional council, Assassin Suba, Medicaid. A titru poa, a titru, a bar, and let Medicaid. Ntotroso mine. The ma and Nananum and then Minia Jaho and Niki Daka Siet and so I say, Barima came for Ampem. Yeah, it's quite a papa, the teacher for the Damasi, and let what she said, maybe to say. Now, I tell you, a sonny about boy, a separate time, and you are the whole, and until the neck, machine, Monyam say, Debra or Casano, I can't say between, and you are the whole, the back at any sweat. The graveyard is selling for, but you are bring for that. You must sit down. A child is a infant show in your Cassantre. It's no Julian Ponyanko concert on tire cheap. A Debia and so room. The slab pistol for pipe on gramophone pipe, Fanta Minunia Yahoo worky. And now, at 9 actually or main, I'm a ho, a titu. A year, Yania, a half a mine. I can see Waha and there, it say, Memeda or Mubaba, and there, almost a name on a buyer, Yakanya say, PDM, also, and Mim, any Nananum debris, a can't buy it. Nananum be free, Rekum, and it's 9. Una, yes, Mokon, Kunyaswa, Mom Pai, Miminia Yaho, and they does not go at the Maya, and paying for your son, Sir Julian Pong. Yame, on Kayam, Ura, said I was on yes, saying I made a mount. And you said, because something you feel, and what by now found to Troto and Layas. As I said, the Brepia, you are better than South Pro Piano. Ura had it to Troso, found to Troto Brand, to Troso Assassin. So far, Papa, you back, Batman Ponsa, so in Pipe Tower, Chief, Ura to Trosomada was traditional council that was. And I'm not Crawfording and I'm not Tranquilina, as it, I mean, show, the more you pull, yes, that was far. That's why in programs. So
yɛda ase sɛbrɛ no do nya wonya adagye na wo hwɛ ye kai so be subscribe no ahye ama fofon so enya bi ahwɛ de ka ne sɛ e de ho sɛ ye de amamre ne amane enkensu nkeja no ɛno ne ye de besom edin ne ye ba akopɛ maame Fauzia Makram